Petro nwoma etoso mienu ti baako. Simon Petro, Yesu Kristo akoa ne somafo. De koma wona wanya gidia ne bo ye dense yende no. Ye Nyankopɔn ne agenkwa Yesu Kristo tenene mu. Adom ne asomdwie no somamo. Nyankopɔn ne yen Awurade Yesu honimdie mu. Sɛdeɛ ne Nyankopɔn fama hoɔden de noma ɛfa nkwa ne onyamesompa ho nyinaa akyɛ yɛn. De onam animonyam ne maninyo so afrɛ yɛn no honimdie mu. Ɛno nso so na onam akyɛ yɛn bɔhyɛ a ɛsoso akɛse a ne bo yɛ den. Na sɛ moanya adwane akɔnɔ mu pro a ɛwɔ wiase a mo afa yenom so anya Nyankopɔn su no bi. Yɛre nti na mo nso mommɔ mmɔden nyinaa mfa nka ho. Na monkyerɛ mo gyidie no mu maninyo, ne maninyo no mu nimdeɛ, ne nimdeɛ no mu anidaho, ne anidaho no mu boasetɔ, ne boasetɔ no mu onyamesompa, ne onyamesompa no mu onuadɔ, ne onuadɔ no mu ɔdɔ mapa. Na sɛ yenum wɔ mu na ɛdɔɔso a, ɛma mo nyɛ anihafo ne wɔn a wɔnso aba. Yɛn Awurade Yesu Kristo ho nimdeɛ fam. Ɛfiri sɛ de yenum abɔ no yɛ onifrani, na n'ani anyam nhunu akyirade, na ne werɛ afiri ne bɔne a wayɛ dada no ho hohoro. Enti mom, anuanom, mommɔ mmɔden hyɛ mo frɛ ne mu yie den. Na sɛ moyɛ yenum a, monsunti da. Na saa na ɔbɛma mo kwan aboro so akɔ yɛn Awurade ne yɛn agenkwa Yesu Kristo daa ahenni no mu. Enti mema m'anim pa so sɛ mɛkae mo yenum daa. Nanso munim dada, na moatim nokore a ɛwɔ hɔ yi mu. Nanso mebu no sɛ ɛtene sɛ mete ntomada yi mo yi, mede nkaeɛ mekanya ne mo. Sɛ menim sɛ pa a wɔbɛpa me ho ntomadan yi bɛba ntɛm so. Sɛdeɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nso ayi akyerɛ me no. Nanso mɛbɔ mmɔden, na me wiase fire akyiri no, moatumi akae yenum da biara. Na ɛnya nansesɛm a wɔtoo no nyansɛm akyi na yɛdi kaa mo yɛn Awurade Yesu Kristo ahoɔden ne ne ba no ho asɛm. Na mmom yɛyɛ n'animonyam kɛseɛ no ho adansefo a na yɛ n'ani tua. Na onya anidie ne animonyam firi Agya Nyankopɔn nkyɛn no. Ɛne sɛ saa ne yi firi animonyam a ɛsɛ ɔkɛseɛ no baa ne so sɛ oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani no. Yɛn a yɛne no wɔ bepɔ kronkron no so no te saa ne yi sɛ ɛfiri soro baeɛ. Nanso yɛwɔ adiyifoɔ asɛm a ɛgyina hɔ pintin kyɛ ne sa. Ɛno na sɛ mohwɛ no yie sɛ kanea a ɛhran baabi a ɛhɔ yɛ kusuu. De kosi sɛ adeɛ bɛkye na de kyɛn soroma no apue mu akoma mu a moyɛ no yie. Monhunu yei kane sɛ atwere mu adiyisɛm biara nnam onipa nkyerɛseɛ so. Ɛfiri sɛ adiyisɛm bi amfa nipa pɛ so a mapen. Na Nyankopɔn nipa kronkron no, sɛdeɛ Honhom Kronkron de wɔn rekorɔ no na wɔkasaeɛ. Petro nwoma etoso mienu ti mienu. Na adiyifoɔ atorofoɔ nso wɔ ɔman no mu. Sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bɛba mo mu nso. Wɔn na wɔde ɔsɛeɛ fekusɛm bɛba abɛhyɛ mu. Na wapa Awurade a ɔtɔɔ wɔn na ɔgyee wɔn no mpo. Na ɔde ɔsɛeɛ a ɛba ntɛntɛm aba wɔn ho so. Na bebree bedi wɔn ahohwisɛm no akyi. Na wɔn ti ɔbɛka nokore kwan no ho nsɛmɔne. Na wɔnam anibere so de naadaasɛm bɛpɛ mo ho mfasoɔ. Wɔn na ɛfiri tete wɔn atemmuo ntwentwɛn aseɛ na wɔn sɛeɛ ntonko. Na sɛ Onyankopɔn ankora abɔfo a ɔyɛ bɔne no, na mmom ɔde esum kabii ahoma kyekyere wɔn gu asamado amanehunu bunu mu. Sɛ wɔmfa wɔn sie atemmu a, na sɛ wankora tete wiase no, na mmom Noa ɔyɛ tenene sɛ nkafo a ɔtɔ so nwɔtwe no nko na ɔgyee no, na ɔde nsuyire bɛkata amumuyɔfoɔ ewiase so no. Na sɛ ɔdane Sodom ne Gomora nkuro nso, na ɔde ɔsɛeɛ bu wɔn fɔ de wɔn yɛ sɛ na hɔ ma wɔn a akyire yi ɔbɛyɛ amumuyɔdeɛ. Na oyi Lot a ɔtena amumuyɔfoɔ no de wɔn ahohwie abrabɔ ha no. Na deɛ onipa tenene no tena wɔ mu hunuyɛ
na ɔteeɛ no mmarato nnwuma no yɛ ne kra trenee no ayayadeɛ daa nyinaa. Awurade nim sɛdeɛ obeyi wɔn a wɔde fɛreɛ som no afiri sɔhwɛ mu, na wama watwe wɔn a wɔntene aso de wɔn asie atemuda. Ne titire no, wɔn a wɔdi honam akyiri, efi ho akɔnnɔ mu, na wɔte tumidie atua. Wɔyɛ aniɛdenfoɔ, ahopɛfoɔ, wɔn ho mpopo sɛ wɔbɛka animonyam ho nsɛmmɔne. Nanso abɔfo a ɔwɔ ahoɔden ne tumi a ɛso no nka nsɛmmɔne mmu wɔn atɛn Awurade anim. Na yenom deɛ, wɔte sɛ mmoa a wɔnni adwene a wɔnsu ɛne sɛ wɔawo wɔn sɛ wɔnkyere wɔn nsɛe wɔn. Wɔka deɛ wɔnnim ho nsɛmmɔne, wɔbɛsɛe wɔn ara wɔn sɛeɛ mu, na wɔbɛnya deɛ ɛntene so akatua. Deɛ wɔbu no anigyeɛ ne daa ahohwie asetena, wɔyɛ nkekaeɛ ne dɛm, wɔde wɔn apempemsie bɔ ahohwie, nanso na wɔne mu eredidi. Wɔwɔ ani a awaresɛeɛ ahyɛ no maama a ɛnwo ɛwɔ bɔne ho da. Wɔdaadaa akra a wɔnase nya ntimuiɛ. Wɔwɔ akoma a aben anibereɛ mu. Wɔyɛ nnuabɔmma. Wɔagya ɔkwantenenee no akɔfom kwan. Wakɔfa Beor ba Biliam kwan no so. Ɔno na ɔpɛ deɛ ɛntene akatua, nanso onya ne mmarato ho atɛnyie. Afunumu a ontumi nkasa de onipa ne kasae si odiyifoɔ no nkwasiasɛm no kwan. Yenom yɛ mmura a nsuo ni mu, suwisi a mframa bɔ huu de rekorɔ. Wɔn na wɔde esum kabikabi asie wɔn, na wɔkeka akonkosɛm a hwee ni mu, nam honam akɔnnɔ mu de ahohwesɛm daadaa wɔn a odwane firi wɔn a wɔbɔ na adaa mu bra no mu ɛnkyɛreɛ. Wɔhyɛ wɔn adehyidie ho bɔ, na wɔn ara deɛ wɔyɛ ɔporonko a, ɛfiri sɛ deɛ adi obi so nkonim no, ɛno na ɛyɛ nakoa. Na sɛ wɔnam Awurade ne Agyenkwa Yesu Kristo ho nimdeɛ so adwane wiase fi, na wɔtoatoa wɔn mu bio di nkugu a, wɔn akyire asetena adane wɔn bɔne akyɛ ne kane deɛ no. Na anka ɛyɛ ma wɔn sɛ wɔnhunu tenenee kwan no, kyɛ ne sɛ wɔhunu na wadane afiri ahyɛdeɛ kronkron a wɔde ahyɛ wɔn no mu. Na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokorɛ bɛ no seɛ. Ɔkraman asane kɔ ɔno ara ne fie ho bio, na prako a wadware no kɔ n'atɛkyɛ a ɔyam tamu no mu. Petro nwoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Adɔfo, yei ne nwoma a ɛtɔ so 2 a meretwerɛ mabrɛ mu. Emu na mede nkae mekanya ne mo adwene gyinagyine sɛ monkae nsɛm a adiyifoɔ kronkron no aka to hɔ, ne yɛn a yɛyɛ mo asomafoɔ ahyɛde a yɛn Awurade ne Agyenkwa deɛ no. Monhunu yei ka ne sɛ, na ebedi akyire no mu, fedifo a wodi wɔn ara wɔn akɔnnɔ akyire de fedie bɛba abɛka sɛ, ne ba no ho bɔhyɛ no wɔ he? Na efiri sɛ agyanom dedae yi, ade nyinaa te sɛ deɛ ɛtie firi adebɔ mfitiaseɛ. Na wɔn a wɔpɛ yei no, ɛhinta wɔn sɛ efiri teteete no ɔsoro ne asase a efiri nsuo mu na ɛfa nsuo mu betim hɔ, Nyankopɔn asɛm soɔ no wɔ hɔ. Wɔn so ara na ɛnam na nsuo yiri wiase a ɛwɔ brɛ no soɔ no maa no sɛeɛ. Na ɔsoro ne asase a ɛwɔ hɔ yi, wɔde n'asɛm no ara akora, na wɔde asie ama ogya ama atemuo ɛne nnipa ɛmumuyɔfoɔ sɛ yɛda no. Na adɔfo, momma ade biako yi nhinta mo, sɛ dakoro yɛ Awurade sɛ mfirinhyia 1000, na mfirinhyia 1000 yɛ no sɛ dakoro. Awurade nkyɛre ne bɔhyɛ ho, sɛdeɛ ebinom bu ne sɛ ɛkyɛreɛ, na mmom ɔma ne bodwo kyɛre ma mo. Ɔmpɛ sɛ nnipa biara bɛyera, na mmom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwensakyerɛ mu. Na Awurade da no bɛba sɛdeɛ owifoɔ ba. Emu na ɔsoro di kukurududu betwam akoro, na ewiem mfitiasedeɛ bɛhye asɛe, na asase ne mu nnwuma bɛhye. Enti sɛ yenum nyinaa bɛsɛe a, nipa bɛn na ɛsɛ sɛ moyɛ wɔ abrabɔ kronkron ne nyamesom pa mu, sɛ motwɛn na momma Nyankopɔn da no ba yɛ ntɛm.
Ɛno na ɔsoro bɛsɔ ogya asɛyɛ na ewiem mfitiasede anane ahye. Na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no, yɛretwɛn ɔsoro foforo ne asase foforo a tena n'ati mu. Enti adɔfo, ɛnam sɛ motwɛn yeenum nti, mommɔ mmɔden na wahumo sɛ nipa a wonni nkekaeɛ ne dɛm asomdwie mu, na mummu yɛn Awurade abodwokyerɛ no sɛ nkwagyeɛ, sɛdeɛ yɛn adɔfo Paul nso de ne nyansa a ɔde ama no twerɛ mo no, sɛdeɛ ɔyɛɛyɛ wɔ ne nwoma nyinaa a ɔka yeenum ho nsɛm ɛwɔ mu no mu nso. Emu na nsɛm a aseɛ yi hunu na wɔ, na wɔn a wɔnsua adeɛ na wɔase ntumyɛ ɛtoto no. Sɛdeɛ ɔyɛ atwerɛ nsɛm a aka no nso, ma wɔn ara wɔnsɛeɛ no. Enti adɔfo, ɛnam sɛ munim dada nti, monhwɛ mo ho yie, na wɔamfa amumuyɔfoɔ ɛna adaasɛm no amfa mo ankɔ bi, na mo amfiri mo ara mo tim a moatim no mu anhwe ase. Na munnyini yɛn Awurade ne Agyenkwa Yesu adom ne nimdeɛ mu. Ɔno na animonyam ka no sesei ne daa. Amen.